Amamre ni amane a yehwi edikan na yedemo epie mu ewo Dromankese abra na Konadu Agyapong a otoso mienu aduaka hene aduana hene Sorohene Dromankese kurunti hene edi bayidie chenchirenchi pa ehyehe so na pemampem yepie mu no yehu se eye aposifo edi bambo mu eden eba ebeta na nanum achi se de beya nia omuye nyina ebe krabehwe ene asundwe na nananom atrenkundwa nananom abosomfo a omufi benkum eni nifa enyina edi omanim nyam ebeta aduaka hene na Konadu Agyapong achi ema ne hye no eye krabehwe na eye editwem eniti munjepre na monhwe se de adwumadie no esi efa koye etimi kase ye hwewe agyawe ana ye hwewe agya no ye befe ni nyina masudwe na ye pem and I'm saying, yeah, they are different. BBNC, BBNC, now, first, brother police station, now, there are twins after you, some of every boy. The correct, the can answer on what's in the mission. I know more the woman fashion. I feel I a chef. The chef, the beer, Fernandez, the correct, and Chaja. Omina become mama in I the correct and almost a pretty umbrella. Abusia for Pemampem TV. Abamre any amanie efie eba amanyosem politics eba football. Tumedie bia yebo ho edawuro ewo ha. Na emom dia yedi mu ntintima pa. Ene amamre ene amanie na yenche ho no yebebo awura eye Dromankese eye Nkoranza Dromankese eho ena dwumadie bi ekoso yenyina yinim se munufie afahye ekoso ewo Nkoranza manmu ene miamia bebre ewo Ghana ha na Dromankese die no amamre ne amanie bi wo ho a eya na edanso ai efiri me mofra ase mako amamre ne amane ase nenso Dromankese mekwa aya mehu ade foforo ewo ho na nananum konwa a edidi no omode aya omudi nkonwa no ekọ ensuom na omudi ko ensuom a na omakoye ho amamre ne amane na omudi nkonwa no abafie na ne ewomnie ensuo no ena omosa ensutene na omudi hware anase omudi ahohoro bayire ene nananum konwa no na omudi abonasu eniti nifa bi na yewura Sorohene na Konadu Agyapong a otoso mienu Dromankese kurunti hene aduaka hene aduana hene na oye no anu ena yebo hu dewu amawahwe ne fia na eye se nananom asase no yede nananom eko ensuomu omobayire no omudi ko ensuomu eko hohoro ho kama afimu aduaka hene aduana hene Sorohene Dromankese kurunti hene omayete ase se onko nsuom na emom amamre bi a ese na ifata se yeye ema nananum konwa no obeye eniti omo ede bayire bayimno egu pan mu a chese pan no na kukuo esim na kra esi so nananum edu nsuom no omo hohoro bayire no ho edi kukuo no kra no sansuo no bi egu kukuo no mu ede soa oba na so sa kukuo yi a modi ko nsuo mu na sa bayo yi omamete ase ewo nsuo mu ose se yede pan no eni kukuo ni bayire no soa na wafi nipa tibiam onhu hwe wawura into the spiritual realms eniti kona na ye ko nsuo mu no enya ade se ohun dia na ekoso bia na efi nsuo mu eba fie so die si ye bia wanhu eniti monjibre na momenhwe amamre ne amane abra nananom ehya ase
wo fie kakra kakra saa edikopie mu nsuo mu ma yesan di ba fie na obehu se ampa Dromankese wo amamre ne amane a eda nso Ampem TV Agyemfena me na me di dwumadie ho chia me. This is yeah, Fafana even who baby. Says you know, you what before you Yeah, for the scene. Why?
Oh man. Well, baba. Abio make say need you. Make us be
Yeah, everything enough to champion. And you don't call so much, the no. The buyer, the buyer, Bambre, and you call for why the Bano. Just send you to champion, Messi Apomono, Yadi Aqua, and the Casade. And you don't know about. Enough to champion, you know. You don't know about. I say, don't mind you now, I come on the career, and I fit you. I'm not champion never. That's what I'm on. I say, do not fit ya. Say, send your bear. I'm career better. Send your bear. Come on. Never to feel when I am about. I'm not enough. I say, then I am. Yo, after you, and your career may come in. Say about it, now showing you about Konadu slow, and how many money you have for. Yes, I'm proposing, and then I'm sharing you. And not to say, your first your first time, and I'm free. I'm about 2 hours in there, just here to us way. They're free, and now first, Nana Wakrame, continue about Nana Wakrame, continue about the first day, and I'm not so wow. Yes, you dear to have seen now. Yeah, it is a match to champion. The Cassatra now with TNT, and you don't know back a crack. No one person about your Cassatra, no. Waptas, Oba, a Brano, it's in an army, you hear Camomo, you hear Korea, you hear Puntio, oh, yes, the Bushium, you sit to them, you know, Puntio. You Nana. Continuing that to Dromankese and then I train come so shall remember and Nana Tutu Ampem and then Dromankese Nana Tutu Ampem before.
abusua Mampem yɛde mu apue mu Dromankese amammerɛ ɛwɔ hɔ a nananom ɛkɔyɛ ɛwɔ nsuom ɛno nti saa amammerɛ no ɛna ama wohu sɛ dɔm ɛdi akyiri ɛfiri Dromankese akyerɛyɛ isi amammerɛ no so a kyerɛ sɛ nkora ɛne mpanyin bɛba ne mmeranteɛ ɛdi akyiri a life Mampem ɛtwa berɛ mu we amammerɛ ne amanneɛ bayere a Dromankese Kurunti-hene ana Konadu Agyapong ɔtɔ so mmienu ɛredi na wohwɛ a Mampem yɛn nso yɛsom agyanom ti sɛne ayɛ no deɛ birikatu birikatu na amammerɛ ɛna ɛretwa gu Dromankese ɛyɛ nananom ɛdi bayere na Konadu Agyapong Sorohene Nkoranza Sorohene bo Dromankese deɛ ana kyerɛ sɛ ɔno ɛna ɛyɛ Kurunti-hene ɛwɔ Dromankese nti nana afehyapa wohwɛ amammerɛ no a ɛkɔ so na papa bi kura tuo na pɛ sɛ papa no ɛbɛka biribi kwan no wɔ kakra okay yeah nti sɛnea mikatuo no si yɛ no amammerɛ no ebi so a ɛkɔ so nti maame amammerɛ mi yɛkɔ ne yɛbɛgyina deɛ a yɛbɛgya akasa sɛ me kɔmakyi nti mengyina yɛ nti nso ngyina amammerɛ no a ɛkɔ so no mepɛ sɛ mehu afe biara sei a na moyɛ no firi tetetete tam biara moatwa kwan kɔ nsuom kɔyɛ amammerɛ na moasan aba fie abɛtoa so saa na ɛkɔ so afe biara ana afe wei nko a na moayɛ no sei ne nananom ɛnam kwan so nkɔyɛ amammerɛ nti wohwɛ a dɔm no asan akyɛ sɛ bia wɔ baabia wɔ sɛ woduro na ɔsan nti akora yo aduana abusua a ɛwɔ Dromankese ɛna samre amammerɛ ɛne amanneɛ a yɛtoa so yi a samre yɛkɔ nsuom ama yɛakɔyɛ amanneɛ ɛne amammerɛ nyinaa ɛde afiri hɔ obiara nkwa so abusuafoɔ nkwa so obi a watwa namo biara ne nkwa so a samre yɛnam a yɛkɔ nsuom yi a bɔne biara nyere ɛnsi a yɛbɛkɔ abɛduru asomdwiem a yɛtoa so amana kwasi ɛyɛ wɔkyena anɔpa anaa numere 9 a yɛnte atenkabɔne biara no ɛndeɛ yɛde mpaebɔ ɛna nananom nkonnwa ɛna ɛda ma mu nyinaa ase apolisifoɔ yɛbaayɛ ɛna asogyafoɔ yɛbaayɛ ɛna adɔfo no nyinaa yɛbaayɛ nyinaa yɛde mpaebɔ bɛtaa mo akyi a bɔne biara nyɛde ɛnsi ɛmfa ɛnyɛde see you back yo a bɔne biara nyɛde ɛnsi meda mo ase ɛmo ne tie yɛso yɛda hɔ ase pii wohwɛ a Mampem yɛaba Dromankese ɛyɛ aduakahene ɛyɛ nana Konadu Agyapong Sorohene ɛna ɔdi bayere nananom nkonnwa ɛdi bayere si a na ɛwɔ amammerɛ ayɛwɔ sɛ nananom ɛkɔ nsuom na ɔmokɔyɛ saa amammerɛ no nti yɛde dwumadie no ɛbɛsi ha na yɛasan atoa so berɛ foforɔ nti sɛ mohwɛ a ɛnyɛ boapayɛ amammerɛ no nti ɛna yɛde dwumadie no yɛsi ha ɛdɛ obi ase